Ɔdɔ. Wei deɛ yɛ ɔdɔ asɛm. Na pictures na ɛba no ne videos na ɛba no. Ehu. Asɛm no yɛ awerɛho pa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 . Na sɛ asɛm wei eh na me na ɔbarima yi ɛna eh, eh, me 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 mpena no no ɛna me ne ne teɛ ɛna sei ɛna eh, eh, na okay ɛndeɛ ma mefa mpem Evans bɛ ɔba bɛka no Evans bɛ ɔba bɛka no Nana Ntwi Kwasi Ako. Anɔpɛ yi stories a mode ba yi deɛ ɛne yɛ nyan o. Kwame Yeboah deɛ ɛkɔ wie ya yɛ ɛna wei sɛ nso aba bɛtɔ so. Awerɛhosɛm sɛ nea mpanyimfoɔ taa ka no, yɛse ade kye ne yɛante asɛm foforɔ a na sɛ yɛnkyi. Ɛn, ɛma ɛdwo ayɛ abusua bi bɔne. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Mene kasa yi, mewɔ Anloga, yɛwɔ bea bi a wɔfrɛ hɔ Nkansen mu. Wo deɛ waba a, wobaa ha nkyɛ nti ebia wobɛhu area no kakraa bi. Na ɛno nso yɛ awerɛhosɛm sɛ John, in fact mebaa me werɛ aho papapapapapa. Atiefo betumi akɔ Facebook hɔ na wɔakɔhwɛ nea ɛsi wɔ hɔ no. John, ɛyɛ awerɛhosɛm anɔpa yi. Ɛba ne sɛn? Sɛ John, ɛno a around I think bɛɛ 8:30 to 9 thereabout mebɛduru fie no, bɛrɛ anka biribiara nso mente biribiara na yɛaba asɔre ama anɔpa yi. Mepue ara na saa incident yi siiɛ no anwummerɛ no around estate baabi a wɔwɔ eh, Methodist asɔredan no ɛwɔ opposite Bank of Ghana hɔnom no, baabi a wo branch na wɔkɔ rural area hɔ no. Oh, Opposite na yɛ hɔ sɛ nom na yɛ yɛ zone hɔ a. Wo zone hɔ ara na ɛhɔ ara na ɛsii issue yi a meka ho asɛm yi, ɛhɔ na ɛsiiɛ. Na a very young guy, energetic, kyerɛ sɛ Nyame adom a nka Yawa da ɛbɛ yi ara ɔmaame de me rekɔ school. SHS. SHS, Ɛkyɛ first sɛ year fre student. freshers na ɔka ho, wɔn a afei wɔkɔ Freshers na school ɔka no. ho, ɔka ho bi, ɔka ho bi. Nti wode bɛyi ɛ Bellucci de picture no too so, mese ah na aberanteɛ wei deɛ what's up? Mm. Sɛ John, ɛ emu ɔden. Ne mfie bɛyɛ bɛ sɛn? 16 years. 16 years. Sɛ John, 16 years. 16 years. Yes. A yawa da yi ara nko Nyame adom a ɔmaame de me rekɔ sukuu na ɛno a saa awerɛhosɛm yi asi. Na ɔmo se ɛno a no ɔmaame no deɛ ɔwɔ ɔwɔ ha sɛ John mempɛ sɛ mɛka nsɛm bebree na me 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 engage mother no na yɛnni nkɔmmɔ kakra na yɛnhwɛ what happened ɛno a a ɛde awerɛhosɛm yi ɛbaeɛ. Mark mo akyɛ anɔpa yi. Gyewofo apem bɔkɔ deɛ. Awurade adom. Ɛdɛn na esii ma Dennis nnora da yi yɛkasa yi ɔnka ateasefo ho bio? Pakyɛw me deɛ mesɔre ahomakye adwale awie abɔ bɛyɛ 5:30 na me nyanee no na mede me sika maa no na mede me kɔ tɔn adeɛ me kɔ eti me wɔ dwom no koraa na me ba baako ka kyerɛ me sɛ ne ne yɛsɛ yawada me nfa no mmerɛ sukuu nti na ɛyɛ me de yie paa Enti me ba me ba nyinaa, m'adwene wɔ so. Mebaeɛ, mehwehwɛ no ara, menhu no, mehwehwɛ no ara, menhu no, na metena ase, meyiyi me nneɛma. Nti mete nneɛma no ho a meyiyi ara na abaayewa bi gye mmirika kikikiki na ɔbɛhye aseɛ birim. Na ɔse, Nana Yaw, ɔse, Nana Yaw, Nana Yaw, obi awɔ ne sekan. Ɛhe, estate, ɔda hɔ. Me ne mesoo mmirika mu, yɛsɛ yɛde no kɔ agogo, mekɔ agogo a manhu no. ne obi frɛɛ sɛ ɔwɔ Turk na ɛne yɛsan faa kaa na yɛkɔɔ Turk ampaniampa ara yɛkɔɛ na ɔwɔ hɔ deɛ na baeɛ a me na anhu no. Yɛse police car bi na wɔn de no too mu koraa kɔɛ nti na police foɔ mekɔto wɔn o wɔn yɛ mmienu ɛna mebusa wɔn sɛ akwadaa no ho yɛ wɔn se ae nti na me deɛ car no si hɔ sɛ na akwadaa no mpo tim na police foɔ no kraa me sɛ wɔn rekɔ Aswa ɛna obi ka kyerɛ me sɛ akwadaa no tim na mede metwee me ne no hwɛɛ n'anim na mekɔbisaa doctors foɔ no sɛ akwadaa no ne ho yɛ wɔn se ae ne ho yɛ. Afei deɛ mete hɔnom saa ara na wɔbɛfrɛɛ me. Wɔbɛfrɛɛ me a, na wɔde akonnwa asi hɔ sɛ mentena ase. Me na megyina hɔ, mese mentena ase, wɔse tena ase, na metena ase, na wɔasan de baako asi hɔ sɛ obi ntena ase. Nnipa a me ne wɔn baeɛ wɔ, na mese boys ni ɔne wɔn baeɛ, ɔsɛ ɔntena ase. Na wɔn se akwadaa no yɛfrɛ no sɛn? Na mese ne din deɛ menka, sɛ me ba no awu a ɔnka nkyerɛ me. Menim sɛ me ba no awu nti ɔnka nkyerɛ me. Ɔse mente me bo ase. Na afei deɛ ɔse wɔn wɔ hɔ ara na yɛde akwadaa no baeɛ. Wɔn apere ara, me nso mehu sɛ dɔktafo bɛyɛ sɛ six. Wɔagyina no so ara nti mekɔtoo sɛ afei na na wɔrehohoro wɔn nsa. Nti sɛɛ na wɔrehohoro wɔn nsa, na akwadaa no awu nti na na wɔrehohoro wɔn nsa. Na afei deɛ wɔse akwadaa no wɔayɛ ara anyɛ yie. Deɛ neɛ hɔ deɛ. Oh, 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 Nka ebi oh, wɔ oh, koraa oh. mɛfa no nti mesrɛ mo mommoa me. Mommoa me ɛdeɛ mmira da biara. Mommoa ɛwom sɛ akwadaa no wawu deɛ. Akwadaa deɛ menim sɛ wawu. Nana yɛ wawu. Yɛ wa na ka mede kɔ sukuu nana yɛ wawu. Nti baabi a mede bɛ biara mobɔ saa nkurɔfoɔ ne mfa so ma me. Akwadaa deɛ menim sɛ wawu. Wawu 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 so baabi a mmara da no mommoa me. Mommoa me na sɛ wei deɛ ano ɔden ano ɔden ano ɔden. Na na maame ɛba ne sɛn nkyerɛmu bɛɛ na mo nya. Ɛnti. Wanante pampampampampa me a wɔde sika afu no yɛ wandam de akɔ ekɔ sukuu awurade mommoa me mommoa me na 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 maame maame kafra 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 paa asɛm no yes ɛntwi. Wadawoma nfa dɛ yɛba yɛabisabisa what trigger nneɛma a ɛfa ɛma ɛno na na mepɛ ɛno na mepɛ sɛ because because deɛ deɛ ɛkɔ abɔnten no so no sɛ wɔne ne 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 girlfriend na anya asɛm na ne girlfriend awɔ ne sekan ɛno na ɛno na ɛna ɛpɛ sɛ yɛnya nkyerɛmu no firi hɔ because ɛno yɛ report a ɛ ɛ ɛno. Mepaakyɛ yɛ ne girlfriend no na akwadaa no osua onim hwee onim hwee na yɛsɛ wɔne no akɔ ntɔkwa da ɔne no akɔ ntɔkwa da na ɔmo afrɛ no akɔyɛ ne saa. Ah ɔne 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 girl no akɔ ntɔkwa da ɛna. Obi na ɛfaa sekan no so maa no eti. Onim hwee, ɛno na ɛnde ɛnyɛ nokorɛ. Na na mpakyɛ o ɛ girl na girl no mo mo nim no ɔne ne adi agorɔ akyɛ ɔba mo fie ɛne. Girl no deɛ me hu no da me ɔmɛ me nim no afei yɛn nyinaa te area baa me me nim no me me sɔre ahomakye kɔ adwuma me me nim no me nim no sɛ wei nie me nim no koraa me ɛno akora ɔte kɛn ma me hu n'anim koraa me nim no. Menim no, na me ba no wɔ yɛn anim ha sɛ yaa. Aba no wankɔ baabi a, na ɔwɔ yɛn anim ha. Policefoɔ akye girl no. Mpakyɛw policefoɔ akye girl no. Ah, wɔn akye no. Wɔn akye wɔn mmienu nyinaa. Akyire wɔn san bɛkye deɛ sɛ ɔfa ase kan no maa no no, wɔn akye wɔn mmienu nyinaa. Mpakyɛw wɔn nyinaa na yɛka nipa mmiɛnsa no nyinaa yɛ mmaa anaa mmarima ka ho? Wɔn nyinaa yɛ mmaa. Ao, na mmaa na motumi motumi ɛdi ah. Mmaa mmaa na mennim mennim adekore mennim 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 a mebɛtumi agyina hɔ saa ama no de sekaa no awɔ no aku no ah. Na wada a mobɛgya atu ne saa. Pardon, in fact, yɛbaa yɛ ankasa yɛtietie nneɛma a yɛde aso atoto fam sɛnea maame no ka no, akwadaa no na ɔwɔ Area a ɔredi agorɔ ɛna sɛ kɔɔ no baeɛ nti kɔɔ no baeɛ no ɛna ɔmuvu kɔɔ estate hɔnom baabi a location a incident no siiɛ no ɛhɔnom na saa awerɛhosɛm kɔsiiɛ and adeɛ a ɛnwanwa ne sɛ nkɔdaa yi a yɛka wɔn asɛm yi a wɔde sekan wɔ aberanteɛ no wɔn nyinaa yɛ ɛɛ mefa no sɛ teens youthfoɔ mmabaa nkumankumaa a their age no ɛbɛyɛ between 14 15 16 hɔ ara biara ɛna wɔtumi ɛsɛ age age mates age mates a wɔn age mates yɛ dɛm ɛyɛ age mates ɛna wohwɛ baabi a ɔba akwadaa no ne sika no wɔ yɛ no asɛ ɛdɛn yɛka sɛ aha na akwadaa no ne sika no wɔ yɛ a wɔnka sɛ akwadaa anaasɛ ɛyi young. Ayi bɛtuma wɔ sika saa. Na me ne onua panyin ɛni nkɔmɔ na ɔne na ɛnna ɔkɔɔ hospital hɔ nom a ɔkɔhuu Lucy ne maame wɔ asɛm. Yɛ nua bɔkɔ deɛ. Mpakyɛ Awurade adom. Ɛno a wobae dɛn na wotee Lucy? Ok eh, mema abusuafoɔ nyinaa kye anɔpa yi. Mete Amakom nti ɛnra. Mewɔ fie na eh, me nua akyiri ba baako frɛɛ me sɛ obi de sekan wɔ me nua nti wɔrekɔ hospital nti memmra. Nti ɛhɔ ara na mehyɛ atare na meyɛɛ sɛ merekɔ Atonsu, mekɔɔ Atonsu na wɔkaa sɛ incident no asi. Nti meduruu Asukwa police station no mu hɔ no na menyaa call sɛ ɛnyɛ Atonsu Agogo hospital na mmom ɛyɛ Tech. Ɛna mefaa kaa West Line na mekɔɔɛ. Nti mekɔduruiɛ no ɛntra so a na metee sɛ esu reyɛ dɛn ɛrekɔ so. Nti awerɛhoɔ baeɛ, me nso mesu kakra but mehyɛɛ me ho den. Nti ɛyɛ a na nurse baako sɛ wɔpɛ obusuani bi a ɔyɛ strong na ɔbɛhwɛ adeɛ a na medi akyire mewura inside hɔ. Nti mewura inside hɔ first na adeɛ a meyɛɛ ne sɛ mede me phone etwaeɛ. Na nurse no koraa ɔmpɛ sɛ metwa but metwaeɛ. Na adeɛ a mɛka sɛ mehuiɛ ne sɛ baabi a akwadaa no de sekan no wɔeɛ no ɛyɛ obi a watagɛte sɛ ɔku nipa because baabi a sekan no wɔeɛ no ne cut no a ɛda hɔ no nurses foɔ ne doctors nyinaa se ɛnyɛ akwadaa na ɛyɛɛ saa but akwadaa na ɛyɛɛyɛ nti me m'adwene mu no mehu ne sɛ wɔbɔɔ pɔ sɛ wɔbɛyɛ saa ana wayɛ. Me deɛ baabi baako pɛ na mehu sɛ yɛde sika wɔ ne bo so ɛkɔ ne left no ɛhɔ na ɔde sika no wɔɛ n'akoma ho nti I think sɛ mogya nyini gu ne mu nti wɔn de ɛɛ tube bi ɛwɔ ne mfe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nka wɔatwe mogya no ayɛ dɛn afiri mu ha deɛ mekɔto yɛ no nti bɔdi no deɛ anadwo no yɛyɛ sɛ nka yɛgya ma adeɛ akye but ɔmo frɛfrɛ yɛ ara sɛ yɛmɛyi bɔdi no mfiri hɔ nti yɛbɛyi yɛ na yɛde kɔɔ KNUST foɔ no wɔ mortuary bi wɔ ɛɛ ɔmo college of science hɔnom ana yɛde kɔhyɛ hɔ nti for now deɛ ɛɛ bɔdi no wɔ KNUST hɔ. Case no nso akɔdi Asokwa police station. Nti ɛɛ kakra a mɛka ne sɛ yɛ deɛ yɛhia. Te sɛ mo hia justice. Yɛhia pɛpɛɛpɛ yɛ. Yes. Na sɛ akora no sua sɛ wanyini akora a ɔtumi di bɔne sei deɛ ɛwɔ sɛ mmara ne no di. Sɛ yɛde no bɛsie koraa ma no anya 18 years na aban bɛtwe n'aso a saa na yɛpɛ because abusua no ɛnni bi. Akora a watumi adi bɔne sei no Wɔn nyinaa yɛnhunu deɛ ɔbɛyɛ. Enti yɛ aban mfa no nsie na deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ no no, yɛnyɛ no. Na me me ɛha nti na mpɛ sɛ me find out from him sɛ ɔno yɛ ɔyɛ ɔ ɛ aberanteɛ no a wafiri mu no ne nua bɛrima right? Yeah. Na wɔatumi abisa from ɛno a bɛka no pɛn no mmaayewa no ankasa a wɔdii bɔne no ɛdeɛ na ɛba wɔn tirim i mean ɛdeɛ na wɔn atumi establish from that end because ɛwɔ yes panyin anɔpɛ yi polisifoɔ no afrɛ me sɛ nka wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ akora n'ano asɛm na wɔn yɛ man no nti wɔn pɛ sɛ nka wɔn maame anaa wɔn papa bi wɔ wɔn nkyɛn ansa na wɔn akyerɛ wɔn ano asɛm ba yɛde ano toto fam no yɛde aso toto fam no ɛyɛ nkora agorɔ ebi se wɔn huru ne nua bɛrima no. Ebi se ɛyɛ agorɔ a wɔdi, na ebi deɛ kɔyɛeɛ no ano dane ntɔkwa a ɛtumi kɔfa sekantwe baa mu. Asɛm ne sɛ obi se ɛɛ wɔko wieeɛ no ana obi ka sɛ sekan hyɛ abaayewa no nti obɛtumi ne me nua bɛrima no ayɛ dɛn ako. Ana ntɔkwa no san kɔɔ so bio ma ɛkɔbaa saa. Na ɛsiiɛ no asɛ nkoraa no wɔn nyinaa sua. Enti ne nua no nnamfofoɔ a ɛka ho no dwaneeɛ. Abaayewa no nnamfoɔ a ɛka ho nso dwaneeɛ. Enti deɛ ɔno yɛɛ saa no na ehu tɔɔ no so a wantumi anyɛ dɛn ankɔ baabiara. Nti wɔn ba no sika no. Sika no deɛ, sɛ deɛ yɛatete no, obi na ɛkɔfaa sekan no brɛɛ abaayewa no sɛ ɔmfa nwɔ ɔmfa nwɔ n'adamfo no. Ɛyɛ mmaa mmaayewa mmiɛnsa, baako na ɛkɔfaa sekan no baeɛ. Wɔn a wɔsensene ahwedeɛ gyina traffic mu no, I think sɛ adwuma a wɔyɛ no bi no no, nti sika na wɔde yɛ adwuma. Ano ɔnam paa because wohwɛ cart no a, sekan a yɛde yɛ aduane wɔ fie ntumi ndi saa awu no. Ɛyɛ sekan a yɛde sensene ahwedeɛ no a ano ɔnam no. Nti obi na ɛkɔfa baeɛ, ana baako nso gyeeɛ de maa Selina no de maa ɛma ɔde wɔɔ me nua bɛrima no. Ɛ ɛ kyɛ sɛ me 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 mete ha yi ma ma in fact ma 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 fɔ koraa that. Nkwadaa mmaayaa moatumi adi bɔne sei na. Sɛbɛ mo ɛwɔ mu o. Ei! Kyɛ sɛ me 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 nte aseɛ. But entry from baabi a aberanteɛ yi ɔmo wɔ ne baabi a awerɛhosɛm sie no emu wɔ anaa? Ɔsɛ dɛ ɔmo wɔ ɔn sɛ wofiri station hɔnom Sobolo station na wosiane abɛsen akɔ estate a. Aha. Ɛɛ before ansa na wobɛduru bridge no soɔ no. so no, aha. Ɛhɛ ɔn sɛ ɔnsa nifa so ɛfam hɔnom no. Aha. Ɛhɛn that area hɔ naa na ɔmo nso ɛwɔ nti from there to baabi a incident no sii no ɛyɛ just by some bɛɛ ɛɛ 5 minutes, 3 minutes or 4 minutes walk. Ɛnyɛ adeɛ mu wa. Ɛnyɛ adeɛ mu wa. This is an innocent boy. Wohwɛ boy yi anim a. Very young boy. Oh. Very sad. Oh. Aberanteɛ no, boy no ne din nyinaa yɛ sɛn? Dennis Owusu Ansa. A owie school, owie. Edin obiara de nim yɛ Nana Yaw. Nana Yaw. Owie JHS afi wei a ka mo ma yɛ yɛ a Nyame adom a ɔkyena akyi a yɛwɔ dɛ yɛ awokɔ school. Yɛwɔ dɛ yɛ ankɔkɔ school. Owie Ofori Block B. Block B JSS a obi anim sɛ girls school no yɛ free school no. The date of birth no yɛ 24th July 2008. Ba me nua, ansa na yɛbɛgyaa mo akɔ no, ɛɛ mmaayɛ no ankasa no, wankasa wonim wɔn mo wɔ wɔn adi agorɔ aba hɔ ama, I mean, ne friends, wankasa wo nua ne nam fofoɔ aka biribi afɔ wɔn ho sɛ wɔn ba hɔ wɔn di agorɔ anaa biribi saa saa nkyerɛmu no mo nsa ka? Kakra a mɛka ne sɛ yɛn nyinaa te baabi a yɛte no ne baabi a wɔte no emu nhyɛ dan hɔ pii, nti sɛ wɔn nim wɔn ho a ɛnyɛ nwanwa, but biribiara ni hɔ sɛ ɛresult to deɛ asi no. Mentumi nka sɛ ntɔkwa bi wɔ hɔ a ɛtumi kɔduru sɛ baako twe sekan de wɔ baako. Baabi ɛte no ɛbɛn, nti sɛ wɔn di agorɔ no nim wɔn ho deɛ a, ɛyɛ possible, but sɛ ntawantawa bi wɔ hɔ a ɛtumi kɔ wie deɛ kɔ wie deɛ, ɛn deɛ ɛyɛ sɛ mɛgye adi saa. Alright, Angie. Salam. Ma Nti nsɛm no deɛ akɔsi nti yɛbɛdi akyire na yɛakɔ apolisifoɔ na yɛakɔbisa sɛnea so far nneɛma esi ɛte. Ɔmo nso nneɛma etumi akari from incident a esi ɛno ano. Ɛyɛ awerɛhosɛm ɛwɔ ase sɛ nkwadaa mmienu a ɔmo nya mboro 16, 18 na ɔmo ka na nyɛ adeɛ a ɔmo mfiri boro aberanteɛ deɛ so so deɛ and ɔmo nyinaa yɛ age mates atumi atwe sekan de awɔ baako ama wato abana no wɔn nsa de de nsa dɛm ɛdɛm ɛdɛm. Na Angie, boy no ɔyɛ last born anaa? Ɔno na yɛ last but one. Oh, okay. But ɔno na yɛ. Okay. Abusuafo, efie no a ɛntwi ɔkasa mu na anɔpa yi no ɛna wohwɛ abusuafoɔ hyiaeɛ, ɔmo ahyia anɔpa yi a ɔmo ɛhosɛm asi. Ɛwɔ deɛ deɛ ayɛ ɔsɛ ne sɛ abusua maame no mma no nyinaa no yɛ nine, and earlier one wɔ wɔ wɔlesi baako dada, ɔbaa baako afiri mu dada bɛɛ almost 10 years ni. Alright, Antwi, yɛ yɛ ma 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 yɛfa wo nsi ha, yɛbɛsa aba hɔ bio bere pam. Yɛda ase, Antwi. Alright, abusuafo, so that is that. Ɛno yɛ deɛ ɛsi ɛno no anɔpa yi Anloga. Okay, right.